Na se wan pafo me ya na megusu di dwumade hu chia me e wonya support TV so de me hia wa ne se obe like no subscribe entika na chi obi na ono so share emaye na ye kɔ no ye ti bibi fa aduana ho na nei aduana abusua minim se so pa aduana so pa na kure pa na aduana fo no me pa cho omo free hin yo me desi ya me dasi aduanafo no de eson pa te se de wo kan na aduanafo no wo mo no wo mo efiri esuminya na esuminya ho no na ebi etuko twifo heman na ebi soso etuko doma ena ebi nsoso etuko kwaman kumawu agogo wo mu nyina eye aduanafo a no mu nyina ewo esuminya na atutena no eno na eba se sabri weeti ha enti aduanafo no ebi ne doma kusi no wono no ye aduanani wono firi suminya no ena obetena suntreso to firi suntreso no ena akoko no na ade nti okotena wampamu a ye frɛ ho doma no ena akwabufo nsoso no wom nsoso efiri twifo heman ena wom nsoso ekotena saa akwamu saa bere ya wo na akwamufo no kora no na akoko nti sabre no wo mo akwa akodi akosombo side ho ena ye wo kwa manfo nsoso no kwa man wo nsoso sesi wo mti wo baabi ena ya sa hunu kumawu die se ye duru asante abakosem a ibehunu amaninsem a kumawu twenebo akodua odi ye nti agogo nsoso no onsoso oye aduanani a onsoso baabi ote onsoso odi amaninsem pa enu nti na sabre na konya no oye emahene no ku aduanafo no mu na di jabaaye eye no kore enti na yefre no wo mo aduana atwea abrade echese aduana no ene yo mudin ene wase matwea eye kraman wa bre made enu nti wo mo dodo a eye nti wo mo ye aduana atwea abrade na wo mo akrabo te se de na wo kan wo mo na di eja ya yeso eja kokoyi wo mo na ede baaye na bakosam kakra wo mu ni se na aduanani no ana odi wo manim no wo se ne kraman sabe son bodom ya na bi so kan bodom a chese bi so frɛ na atwea okochinchini se okope aduanadi nti okoye no eno huru se eye asoja nti ja no an ya so no won de na adwene se eye aduane nti ode na no ebobu a otu gentia no ba ko a na oba ya na ode bre ne na no ana se niwura eno wase matwea wa bre mante ene aduana atwea abrade. Okay, me pacho ni ese kaase eka aduana kuro no ho eye no kre se kaase eka aduana eye no kre kaase eka aduana ekuro no ho agogo eka ho kwaman eka ho kumawu eka ho esuminya se de medical kaase eho na um nyina so ye no eka ho aduana friends we agogo eka ho doma na mepa kan doma soso no asisi ye ka se doma ene aduana epiesie doma ena akwamufo nsoso no wo nsoso
na wo msoso no wo msoso edua na mu akotempa esan eja na achia ne de ba ni tin efrem ojamma na ojamma ni efrem ojamma ene no de oja ema no de o kan de a no mo kon da ho papa ne na chese o chese wa mo pa na se de tete ho no krampo de na yese wo mo ye bibi se bia wo mo ye yie ana so mo ya afahye bi na nsuo mu na no wo mo eka o mu ja esom yensini baako wa ha baako wa ha no mo kase ani a wo mu bomu a papa nsuo no amuna na ete agukora nsuo no be ja to sa jese jama ye eni omo akokoduro papa enti aduanafo de akokoduro de nya ne so wokan omo ya de empokura no ya na ebinum hu omo se bia son se bia nyado omo ya bayifo na emom nya beyi ene sunsum ankasa no wo mu ewo bi a wo ntimi di ye ade bia ntimi eyeyi aduana ye fe no ojama enti omo akokoduro ntina be ma twenbo akodi otimi di ni tiji achem mo ho no na me kasi yeduru asante anke ye beba ho na ye wanya pratu mu die ene ye nyina nim emedi nsam a be ma twenbo akodua odi ye ebra asante ekosa ewo fiyase ekon no ye nyina ye nim yeduru ho a ye beba bam na ye hunu dwumadi a be ma twenbo akodua odi ye ni amanisem a odi ya nti epeja na konwa sabri oye man ane na matese yese aduanafo no mu fira amnem eye no kore wo mu fira amnem ete se de wo kan na emom no ye ka na entesa na mechire mu kakra ye de ya na ye taate mpampi ni se ye nananom obi wo ha osi wo fira amnem obi wo ho a ofiri bodam na baaye bona bonum obi won so a o se ofiri soro na baaye ni nyina kire se na wo mo enfiri ho na baaye na tete ho no na emo abone emo akese wo asase no so nti na obi apehunta bia so kohunta emo ano entimi enye wo mbone enti abre bia no obi wo ho a adukuro bim obehwe no ade ho aye na tenaye obi wo ho a esoro baabi a enua kusuwo a obetimi ada ho anaso obetimi atena ho amana yiyi a na eduru anwumura na omu nyina asowa wo na omu akodu se de be ya abo akasiye bi anase emo a wo mu ehu bi emedi wo mawu enu ntina ya na ye kasa wo mu firi amlemu na de tie ne se esuminya ayifo na aduanafo no wo so kasa te se de wo mu firi amlemu no na emom no enchirase kakra metimi achiremu enu no na eho ye o mahu ntabia na emom nya eho na nyame bo mu firi ye na emom eho ye o mahu ntabia na o mahu nta yo nane na hintabia ene de yo medesie ehintabia ni nyina ase achirese baabi a obekwa akusia ade boni bia entimi emeka won ene efre na hintabia me fanse ebia ye nananom wo mu adidi awie wo ma ye umbi bia awie twase o mu koda sabia son sabia nyaado a se okoda onaye mu no wonim e de beto wo enti ese wohunu ofia na wohunu baabi a wo betimi akoda ebi adon hwede bese ngotwe eko bese du a ade betewo a boni bia nkan wo no eno na ye nananom abre ni nyina no na wo mo hwehwe se wo mbekwa ekohunta ho anase wo mo de wo ho bekwa akosie ho na ade achi wo mo ade chepa nanane na wo kasa wo se aduanafo no omo piesie ne hwan yo me desie me dase da bia emse we de obi ate ya na yesi aduana piesie ene doma nti eno de asem de jwa yinsiso aduana piesie doma aya me si doma akusi aduana piesie ni e chese obi o freedom doma akuro ni mufuo no enyina na ye piesie fo no aha ya na de ye abakosem aye kan nyina no ya na ye hwe enkonwa no
enkonwa ekwochichire wo mo di kai ekwo ho kwachichire wo mu nkonwa no na ya ne ye ka on se ukodoma a enye friends aduanafo nko anete doma on se busua bebri eti ho but domafo no ene di ho akonwa saa no na me pa akire doma ene di doma akonwa nkuro na omuya aduanafo nkuro no me pese o sa simisu biem yo me dase said him di kaka ye no doma wo mo ye aduanafo akwamu ansasa sereku wo mo na wo mo ehini bia odi kai paja kwa amane efla ansasa sereku wo mo ye aduanafo asuminya wo mo ye aduanafo kwa aman wo mo ye aduanafo kumawu wo mo ye aduanafo agogo wo mo ye aduanafo eni bebri nkuro bebri ka ho na emom kakra ya na me ka akire mo te medate enu nti na abre ne brebia me say like na subscribe Nyansapɔ TV mame no na Nyansapɔ de adusua nko a ne wate a wanhu aseche enu nti na ye na okofu poma ase ejama kusu ye de ye bekɔ ase ne akɔ akɔhye nti me mame na nansu aba ne ba sesia chen